Ebusia masanso no we de ehyiemu bi ma mema wo akwaba na fenso mema wo atena se aha eda so aye the king television da se sa abini de bia no wagipne se obehwe me na fenso no de wadwe nchen so aba wa like na wa share na fenso wa subscribe e de amma me emre na sanso enya aso biom ebusia me de akoma wunsem na aposo no me de eba bedan mo emufutu sem so yi we de efrimu ama abrabo no aye easy edi ama na ebusua ya sister bia ba be pie ma wa eye akoma fm na nsa wa de betu dwa no ebusua kire mu a osuku ni a eja no wesi so ko suku nhwemu ko suku na efia okosue mu no eno efiewra na chese woni ne kwotwen ye na ebusua asem nyina ho kwawie so ne efa yefu na eso no treatment na ode oba ni fam no oba no ebo anwo so ni senti na na mama betina mu sei opese be ma no emesum na busia mpese obaka me ho na ye nko hwe video ne nko tie sister yin semi na nso judge bi say ye sister yi odi afata say ye sum no ana sansam no ka ne de e wo se o tena ne baby na efiere nsu tan baby busia ye nko ene nko ginchwemu ewo ye nuabe ehonum na etumi acha ya adwen ewo comment section no ase ye ba nkoma eto aso no abusia me de ni nyina ebeka mo Akuma Epe 87.9 Kumasi. Ekwan be so na afa so be hia wo fiewura no nyina so ka so no fiewura no hia ya fa bi no menti ase nti kwan be so na be fa so e be hia fiewura no de na ye fa ho nyina ma me te se de ode ma me na Nti mbedru Kumasi no na se mekoje me Ghana card o baby nti driver na me sha no sofo line no sa driver ni no na eye se o me kache na so o delay me na me se on kan ne ho ma me na me pese me kopedan na bia metie ne etumi na driver ni so woni chadru friend bi wo honom na ne me Jesus say you matinti ekoje Ghana card ne every twede ho ne ebedru ye no ena ode me call barikese na ofre na danfuma no be hia ye kro no mu mfimfin baby ena ode ye call barikese no to ode ye ko na fie no me kohwe na ye o new site uncompleted kola light ni ho ye plaster mu nya hwe timi kodure no na me mpedan no na mom stress am me fa mu dada daninti no na me mpedede ni ade na me so okay se ne ha na me nya me peace of mind nti ne metna ha ti me 2000 for 2 years no na omodo years mentor dan mu e de mami then na me wo ba bia me fra kan be so e twen so mu wi na nka me de me nyoma abadan mu so mu ye dan ni wi mo flow inside no de me 2000 ye na me ba dan mu ti me ba ye no na se me fi rani free ko from nso oba na one me oba na abema me sika na ma no adwane ne nyina ye di na mbeto maami bi ni kunu wo fi ho no na omuti mo hwe so mame ena omuti mo me de na me de minim so omo han sam aichire na me behu se omuti mo se hwe so mame nti me mom na metu a me dan ka ena na meti dan nti me ni firi an san be bosome be miensa ne ade me de me fa nse me bra panyini mu ho sa na ye menenete kopem se me bi ode tu manim so opeso ne metena ena me bisa ansa de oni oba bi onenete eno ka chem se there bi no oba bi onenete nti oba otimi gi me phone no omiemia so ehwehwehwe me chat ni ade nti da ko na me fa ne phone nti me fa ne phone no na se oni oba bi chat o block view no na me bisa anse na bra sare ye se oni obi a onenete na sister we nso eno ka chem so sister we there onenete oni na jai onenete so ka so onenete bibisa na me manfa ma adwen kra de ama no me hu nsem because se metini dan ni mu no person me ye bibi keke no jam life ye de ema mtime mfin no
Nti menene afa mama ni ba me hu say opeso otwi me di all because say ma beta ni fie oni me papa ni mabusu ni bia nti no. Ti me meti ni fie ho no sa be 1 month azete. E no frɛ me wi akata ban bi osu. Ono so tonton phone so pizza so na minim say bi eja na ato no ha na se ya be wi ano. Na me bi san say de asema no se one ne ge na ejai. Na ntina de ntia no se wa frɛ na wi ya na bla bi na afa call no. E na bla ne so ne nete na busafo nyina ni one ne tan 3 years ni. Ono so ba wa bo no ho ka wo nursing training ntina ge na aye ne sa na aye ne ye yie pa. Ndi se o person ka chem so onye oni ni nete wi mo ni na ejai na me no ne me betena. Ana me Jesus say you mate nti emu ho no sa ne broken heart ni mu no oye na adwen say opeso oton ni 3 rooms na me beto ye na me han ba ko na papa ne na yire nso ti ba ko mo amfinfin de ni si ono ye na adwen so obeton ana me ka che ni say japade de ye japade e ma ne nton ko no odikanton bi ko kata na anye yi ama no na wasan ba na woton we na so san ko na se hansan ko ye ya obehwe wen fa efie de efie anytime bia no esi ho no me ye wo dia na me kire ma adwen sa ma no me enye because me han ni ntinem se bi obetumi ntinem ma me kansa me kire ma adwen so oba se bi oni be ma tie wo kire wa adwen dia ma no ene ndie me kansa ade kire no ta se mo ka kire me ne se papa no kra no de dynamo ne yiri free kro mutimu kra no o de sa adwen kire ne ba se opeso oton no papa no kra fo ha ne so se won ton no mfa nko na me ma kra keto mi tua dan kampo die na se matimi a kire ma adwen se ya na chese me pese azwa hu ni pasu bi wo mi mu ena me Jesus say you ntina afi de wa bepe ma asem ena me nenetie ndi tinimo ye ntina me yusu ya oba no abema miskane ya no adwane na wadi no okọ ohia me na wasend miskane ma ba ko from hono saa na wode ye me ne ye den ete hono kopem se mama ye betro bi isi me hia phone ena me friend ka chente brasa mesro me pe 6 kula na me de asua ade wo classes ne ade wan fa ama me nene tie nso se bio na me bisa ne me pe phone na me de asua ade wo online ya no mo my questions bi nso se ya ye set ye nsua ebe betimi atoto ti me fanse be ma me no tie so obekwa akoto foforo ama me a eye wadwuma mu die ka obepe bi de ama me kai no wan fi me tina menene tie nso no na mempese se we da bia me panto brazil ni na me bisa free no na mempe ne sa ti me ka chense mesele no onboa me na menya sika na memfantonton emmema ho nyoma wo ba bia me wo no se ne be yanka sa pampers mo ne pad mo ne sa nyoma no me bisa free ne ho no me kan ni na wa ma me sa sika no nti me fa ne se bla no aso on pe me ne na setena na mum okay fine me hwe die nti e bia so de so me ahwe nso de ha enenye me ye di nti 5 months in mu aye betro bi na pese me hwe bibi is ni so ye nti no ma mfa ma adwen ase na me fe na won fenti mama me ja na fre enenye me ti me be me kra na me se ani phone na me sem me ya am na san se nti sem no me fro obi ade me yi me sem sere obi phone na me de toso Tetro bi sini wie be ne ye wie ye betro bi sini ye wie ye ni nyina be 5 months ni nyina mu no na ne mete off Saturday ye tro bi sini Friday ni that day Saturday fitam pain na me ndidi ye na me say gift day na me ye me hu that's why nka so ni me eja me nso me nka si eja na me tini fie nso sisi a oni mabusu ni bia nso na me tini fie na me wuto anum sisi e ode me funu be fine ti ma me friend na me bisa ni sika na me ntie nyo beka na me de me sem no kwhye obi fun na me friend na me say brasa nti wo hye ho nti yeti anase ye jai no so na 5 months ni a maintain nka de na me pese ma adwen as ma adwen ka de na kire me na me say sisi as on pese on betena biem de ene tena me no tena ye nyina no ene mo am so me bo awo no obesu me na watena baby na me so ma tena be wono ka jem so wo adwumam nti obesende me ka sika mama be hia no Abrepo junction and na me Jesus say you into around base 6:30 no Sunday miska na mbe hia no Abrepo junction nti me dru ho no no ka je nse me enko guest house nka je nse me enko guest house na me bisa ne sisi time on yanko ye oni meta na so oni me ejai na so oni me ejai ya onsu me na me free anko so oni meta nso a 5 months no kwa mfa so hwe me hu nyina no onpe me sika mfa ma me na ye nto aso ne yentena e no so me pese ye hu me pese me hu so me pese me hu de wo ho na me se am pese me hu e ho na oyi ne phone de kire me na wa yi sa ne nurse ni picture de a na me oni sister we da so te na o se a o ma keka o ma se mabu mo da so te me enko guest house na me se me enko guest house
ɛna ne menini gyina fence Abrepɔ junction hɔ na ma ne boye 2:30 na fe de ade asa ka nyina ni hɔ ma sɛ me ka sɛ afi mpɛ me san kɔ bare no kra na metimi adan akɔ ɛna ne ɔyɛ sɛ memien kɔ kɔ from ɔne nkɔ da ade akyi a ne ato ayɛ asɛm so nti mampene ne na nkɔ de ɔne ma nkɔ yɛ hwe wɔ hɔ no mu biem ɛna ne mene ne kɔ nti kɔ ne nambe ne workers for no ne nuanom ɔne ɔmo tonton fon so nyina na da room hɔ ne nyina yɛ kɔ da hɔ no yɛ kɔ da hɔ na ade akyi nti ɔne ma me kan 100 cedis no de ma me ambedru fie san fe da asa asetan ye konkon ase ye to ase ye nte ohia me anu afre me upon setisi a waka che me ba ne tie no ame so nsu mi na no won fi me no na fe da akwa ti se ne ohia me anu obefre me no maba ne nchen na ne wa send me sika na maba me ka chen se komo de me krampo so wan send me sika ma woni ma anye bibia ama ma mba ma woni ma anye bibia o ma me sika no enfendidi nti den times na bi sin ya twawe kra ye twan ye resource nti da ko bi a me call no da ba ko na nwe on me ko da ye na yinsen e ba ye ti me kra na me nim se me ho kra dane nti e bi sin resource ne ba ye no na se me nya school no aguna SD nti na me pese me ko hwe me school na me nya nti me tika ma na ma me bi ka chem se abaya on nim se ho adane na me sire na mbisa se ma na me pa ho adane so kire se no se onyim nti na mekra menti ase nti mekoso ho adane ya na wonti ase eba chwan na menye bi da nti na mennim sa anwoma no nyinsen ho emu nyinsen da eba chwan nti meko aguna ho no na se school no mo se menya school na ida se mesisa school na se me pen boarding na mentua protocol ebi abe 3000 ansana menya school no ena ne me ba na me friend no phone so nti wo kwa aguna na otimi fa ko ofro ti ye ba no na me friend no phone so say manyemo na me pese me ni di nkomo ena oje su say yo watintimi mehia nti si simple de because na me ho ye na shinti no woni me nhia ofie na ohia me na me ba woni bi onu hia okro from ho bi oni me hia okro from na mo menye fie na me ba no ho okro from na me ne beda ho ma ade echi no oni me suesue ba mu sa no oni me suesue ba mu sa nti me bedru ko from na me friend no ofri krom no ebe hia me ba fie me be bo ni punuma no hye dem wan fi me nti o hye na tade pie ye okogina edani fie bi achi na friend so ogina ni se no direct me ana me bae me bedru na me school no manya wo nenso na eye board day no manya omo se mesesa na agi me tua 3000 ansana maede manya mi school na se me pese me sisa school jani na gina bo ba akona nti se me menya ne board na na hu hia me na ma reduce efie stress e kom na ne ade me ko school ma na sabe ni na anyem na menyim bo so me nsen ni be ko school me pa chwane nti wan ka je na fe de wo so se 3000 pa be yire o na me se be yire na ne ba de so pa na menyim o me tika ma me kono ena ma me bi ka jem se me ho adane te mo no me text no credit kire ne se me ba fi a me fe no wan fi me no me to text me text a so red ne ba kon ena light one me nimu nti obi a obekọ school na so opese wo enam so suban na wo dan na di a kire me no onye ready so opese o ne me eden etna asese suban no di kan dan na di ansa wo se ko bie mama no no akwanyam mama na menim se onu na betimi aboa me mama ko mi school no adaroma enu nti na ma me pene so se me ne besa atena na sabe no ana wunya nyem yekura no na asetra ne hwere na mu tesen ya wo no na wani da me so se be show school mama na menim se bia because of yinsen na ye ne bantie no e bia na adwensa kire bi beba na afa se mobrohu bi beba na afa se ada no aka cho so oni ba enti boa me no onya ba na mamba me ba cho me yinsen mu na nsa na me behu se o wawo baba akokola wa echi na me menim da krampo so o ba se dia o sika na sana o feel say bia yinsen ni nti no obehwe na wahwe no so no aha me feel say bia no waka o ma pressure say bia woman no ena bia woman no enti no won fie wo na wonyin san ma ne di obefie no so no ma pressure bia no ma me pressure bia wa wo ho anasase yinsen bibia ho na mo me ma famu no upon the other yam na me behu sa fe do ne oba ne ti onsu me na nka mentena me baabi ma nya hwa ma no kra no ma boara ma ne fie no we anton ti ne fie ni si ho no nti eno hu nyina so mpo de nka won hwe me omsu me na content baabi sa na ma adwenyam nti ni nyina achi na me ne tena ya ma me pa cha fe na me wo me 20 mo me ko me 20 na obi ko to ne fie na aka chense fie no menta
you shouldn't want to the papa bena. Why ya man went to war begin so? Will be grand ash will be school. Will be to be a nursing school. Will be to be a university. Will be a yano. Will join him. Now, who two will be for say men to our die, and I would do a near to say, and no ya dear, why ya man went. What better should be a tia or soccer? Hey, share. What the moon we are say. When you will be answered soon, one channel. Qua chassis no, a shano cranny. When you were in 5 months, cran won't feel. Eh, you went to cranny fee or 5 months, no see what. Never 5 months. No about. No, my I want to cry. Who sign friend say, dear? Who sign friend say, oh, per se, oh, bow, cran, and who won't feel. Baby, or two for 5 good months. Meaning, say, the no wash show or honor. I say, when you what dare we into watching and one, sir. Okay. And see, what catch and say, dear, on him now, wash us a noon tea, and your foot you would tune into obey a baby the amount. What catch and Genesis? Or catch him so near ready, say, or beoba, na even can worry for Cromo Plane and Sana or Mao. Son or catch me. Na mem de man fina sem na no come na my ready sem pese me dey insane no e ko school course me anga sem my ready for life no dey me to ebe ne betum bia no na me my ready sem me face me pa chan mama na my ready cause me life no from day one na me na me hwe me want no me dey bibia de anti sana me ye ma adwen say obebo me na me dey insane akọ school anase sempo no so pese me say ni nsense ni osika no krampo na ne me pe bia no ko be ya ama me ansa na kan ni nsempo na me ope no anka na masay no nti ni nsen no pempem so adi be bosome mienu eko na oma face yes for na ko school mu aba ma abato no so mo san ba fie ni nyina chinu no mfi medide mu kra ye den se me friend mpo so ma miska nko hospital se menye sika kra fi no edidi a age me ka chente pese me ko continental ansana wa send me 1.5 50 cedis 100 cedis ansana me de adidi wo fie ho no anya nwanwa sana na ode ye wansa wo banyim nti anya nwanwa ene ma nti the way ya issue no kofa bae no na me ka chia ni se sisi an me pese me ko mi school nti onbo me protocol sem no na me ntia an se me pese otua me protocol ne mamia age me se nyinsen na ansana nti di be 2 weeks na se ne nyina so a ogina so anu ti me ko abrepo junction no ko hu pharmacy bi wo ho no na me sister ne ye line se me se no nka bi ma me na minti minya scan free brand ho na me ka bi bia kire no so nro no do muton bi na ma o kwan be so se omo am se magin nse na tum se mesei no se na ebe ya obema miska ena na me dia ko mi school no ena sister ne Jesus se wato obeboa me na on person no so na adwuma bebo no ena sister me ye se mesre na bibia no ebesi me nso me da ache ho hia me ena me ne no eho no ma ye kasara na me de bla ne number no e ma sister no ena sister ne bla ne kasa no so me de ma ye ready so person say yin se ne ya metina send ni ska na sister so ye ready so be se na emu me yeslo e ma ne se ni yin se ni we na school no wa ma na nko wa nhwe ne ba anase wa ye de wa nhwe ne ba anase wa ye de wa nsa nhwe ni school anso anka ho ena sister no kasa asa no ma misika no o ma me 1500 na me di kotua protocol no nti sa sika no 1500 no a Abrante reference ayin. E friend Kofi Asare. Kofi Asare. Nti se sika no Kofi Asare e de ba wo no bra pharmacist no e friend no. Na o de ma wo se fa kokotua wo protocol no. Ana se fa to adreni fa ko yinsen. No nse me di se yinsen. No nse wo discard ko se yinsen. Me ba chan. Dem mo nya school protocol. Me ba chan. Me ba chan. Okay. Nti no na che se e de na ma what they you can say Asare by because when who say the Asare chapter no enka ye close kwa kwanya be ma fofra wona nanyam 9 months a wo twen so be wo tidie na sie man pa che de ntia mete airport ni say me Asare nsensem ni ni twa so say anya hwe kranya me de me boni ache me de me ye nyina achi dia and I didn't am so me fa ono so de enche na me yi na adwen firi me mu na me nto a me de so nti me nipa na me ne nyem no o ma me ho mfa nti na me hwe o ma me no ena
asare ne de enkra eba fi ho no odi ka frɛ mo phone so na me faaye sisi me tu afri dan ni mu anase me san to aso ahan enam so wo akukuduro bebi sa me dan sika de ene bebi opesa asem ne kobia no ebekọ me dem aye ready say me fru dan na emom de ode me afa mu ntie no me da so gina me sum na nye wadwen se makonyi mu ntie no ontimi nsum ya na na odidi matem say wanyim nyina wo sum pa chan ma eno ka chem say ma me baby ametie no me ni nkura na eto ana say me ni nipa nti onsum wo sen ma me pacho na me gina me 5,000 me 10,000 so na so sisi e de me ni asem tinti bia me dan sika na me di share ni nsem no na on kan me 2,000 enfa ma me nti dan de wo de behind what dan no that was 2,000 me pacho nti say what behind dan na so wo ne watwem pana na wasan wa ba beda wo dan kro no amu ene sa ho ne ma no dia ene wo dan sika no wonfa ema me dan sika na meje na ne ye kan me ne tena emu nsem pi nyi nsense enkofa ba ye nyina nyame de me de ache me de a me ne ni esum bia ho na mo me dan sika ne de meje me na osukuni uti obi nche na asemo ti say obi nche nti na nye easy o na nso no enye omu nyina ena medofo uhwa wo mu etwiti nipa bad sa na chese wetumi aba behind dan so wo maami afiri mu mpo a enne abraba ye boy enye me maami ne me papa asem o ye akure bi eso nim se na wofo ye friend se ye titirufo omo ye heroes but I was seeing kan wo say omo so mo ye nim party say ye ya they have their flaws. Ati ase ni senti no se wo mam ye frimu se wan kasa na obo obra bebre na ye tie mam ne ye papa nchen ye mam obia ati ase na so no de ye femu no enya asem kotoa fan da obra ne de again no afa bi mu pa o se na oto so na o ka ne sem so se onimade bi si o twa ye pa o twa ya nkasa na ni se aba na ukohwehwe be me day 1 ena wasanka bibi enka nkyira wadwen se be ma no enya dode ubesi be bia nanso yes still ude ho ato be ma so ude ho ato be na be ma no be boa me na obe boa me na enne ni se yugo nyina abemuoi o friend na o peska kra to aduane kra na akwa ye boa chibizi Sete wosimde me homato no so ye mpa ne chama me ena mo fa ne nkasa ma me hwedidi atamo a o ma me edidi wu e wa bra wo koi so kwohwehwe breji na ne bra efre ye se nti wa ba be muru nnua nyina didi atamo ye di hia wo ye undru enye se wadu fie mpo pa no so a ne ye didi atamo eto awo we ena odi hu se nya ade a owo krampo na ebusuafo na ebusuafo kran ba gi akwara ne ono mpo ofe so ne senti ene odi tum so mo nkosa nyi nsen no afede be me kasa ne enti a wakwa kogu nanimu asenti no ohun hia ne ma me susum ta na chie we ye kasa ye ka we ye kasa ye ka enti no we nyina echi na sanka oba o ma home no so na nka wanka sa wiye o ko suku hwemu ko suku de hu koto be ma so de wo be ko suku o ene ma menyi nsen go yi a ene enye de yo be hweme ono chese mo yese mo mienu nyamani ate amoni ti bebre so sa mo ma aponche ache se ni tie wo hoi nipa mienu ye obia ye no wo se wo onim nyansa de bia ye be bi ti ba ko na obeka cho se ni ni geja ya ambani ampa na so so chese de hewa ade he na wo de amano wo de mu nyina na mo yesu nsawo ewo hono enne be ma no de wudru hi obi fufura ba be hyem enne on de ohwemi na me ampata na se wa ma wa adwene amafi ama wa adwene anya adwuma anhwa we susu ofufufo do odo be shefo mo we on fo nsi boko ojo chese o condemn o condemn onyi mama no
na nka wo hwɛ mu ko squad ayi ya friend sɛ bɛma ya nipa yɛ de yɛ ho to no so ɛne sɛ wɔboa wɔ na nso na nyɛ sɛ ɔbɛka sɛ nti no ɔgye bibie fra na sɛ ɔbɛnyim sɛ anu ko school san so nyim woyɛ de nsua adeɛ yɛ wom sɛ wonim adeɛ wo bɛka sɛ wo bɛhu na nso no sister sɛ nea wo hwehwɛ no saa na wonya sɛ no afi from ne yɛsi no afi from ne yɛsi no enye bɛma bia ɛna ɔpɛ ɔbaa yɛ de ɔpɛ ɔbaa kanko ɔbɛm ayi okunu bi wɔ hɔ no ma ɔne ne yere te paa na so ne yere yɛ yi a na ɛyɛ ne ya ɛkwan bia so ɔbɛfa so na ɔde ɔbaa na ahwe wɔ bia ɔbɛfa enye bɛma bia na ɔpɛ ɔbaa yɛ die nti no brei no sɛ onyankopɔn boa na osua wie a ma wadwene mbrɛ fie na wo hwɛ ne maame ɔmaame yarefo ɔpemfo nse wakɔ wo a fiansa wo bedware wo ba wo ba be pagya ayi wa ase wo ba yarefo na wo be ma na aduane wo aba nti be me so bobwa pa saa de we o me kan che so pemfo be se nkɔhwɛ me maame yarefo fa maame ene na de ma ja se de ye ho to me ma no eso no na ya do so do de bia bebu ya kwase ase ya etre so nti e die ye nja eche so be ma no je sisi anu ye mfa ne nkasa nti se de oba ne ka no eye no kwa na se enye no kure no endie ye be hodi on for about that no ansa na etue no de be si bia no ye hu asema kan yie obusua ye meka ne se ye emma ya ba no mo ma ye susu yɛmfa yɛ ho ento mmɛma no so na enye bɛma bia ɛna ɛpɛ ɔbaa kanko nti no sɛ wo hwem na wo yɛ wɔ adwuma na wo kɔ suku a Nyankopɔn so betumi ahwɛ so ɛde ahyira yi wo afo ɛde ama wo ma yɛmfa yɛ ho nto nipa so na nipa de bedi yɛ hwambo aha ɛna me de wo besi na ma refi sɛ ɔbɛ like no wa hyɛ na afɛ so no wa subscribe ɛde ama me obi ka twa advantage of pagya ɛne me di na sɛ na me ne wo bɛsan so ɛde ahyɛ mu biom Mama kra na mda wase se wo jebre na ebusia wo hwe me makra